enti said the uno amafre and ekofo abusia me ma kwa ba sonko adepa TV so and na ya won chira ni nyina ye nchira fofie yam festival osina kofuna tabiri yawo the third ono na hima fo and akabom ede yam festival sonko pra ade sum ye e won chira enti ha and ya ba be pie na usha ha utmu samniema e kofie pa e wa ha info every awodo and about PM and ya wodo and e kofie and you na wodo at this night and you be pray and ya ka bom and ya bia hyehyem said the anka ne na ye yam festival no and na dey aya sonko kra etia de nyina abasomo e wo adepa TV so enti kan ya ho na ya nso ye wo ne pa be pray ademau me da sa bibia wo hye abusia wo hwe doma ato santini ya ne nyina eye buno champem Association, Bunon Champion Association, Yana Yato Santini Fefe, Yede Equacoshia, or Sia dear Nana Ajima Bedu, Nana Ajima Bedu, Tusha, F.A. Pa, Yeko, Neaquacoshia, Nana Ajima Bedu, Dormaahene, Amanaba, Nkyeraa Fofie Yam Festival, no, Asinti, Samre Udomia, Nese Fefe, Yenina, Yeko Akoshia, Eno Ena Uhuno. Abusia so Abusia se osha santini ya ebe ya na eye osajefo osiade your doctor Ajima Bedu Ajima Bedu the second ono ene ye Dormaahene nti osha santini ya ebe ya na eye osiade your osajefo doctor Ajima Bedu the second ono ne nkofo ena adisantini ebe na ade ba ko a efe wo sa ohini ho ne se dwumadie biara emfa baby a wo ye no woto nsafre na wo dom yo ebe dwumadie na se yam festival dwumadie no ase enti se de ohunu no efe pa wono eye aduana piesie oye aduana piesie wo yini fi mu a enye ye wate ase wono eye ba ko a ochen apem woye ba ko a ochen apem nana Ajima Bedu osi ade your doctor Ajima Bedu ene ne nkrofo ene de santene bayi wo hye se de kente edi ahim wo hye se de ahemfo akese edi nanim ene ne mindful ato santene a eba efe utumi hu se bono ewa ade a oje utumi hu se bono yanso ye wa ade a oje enti dom ne santene ya uhu eye osagefo osi ade your doctor Nana Ajima Bedu oye Dormaahene ono eye Dormaahene Ajima Bedu the second ono ne nkrofo e na ato santene a eba ne hemfo edi nanimu enkwala ne mindful e ka ho bia wo sha kente koso ye pa ahemfo chiniye ni nyina bi e ka ho a ene ye enya asem ketewa efe enti eye doctor Ajima Bedu the second ono ne mindful e na ato santene a ye ba Nkyeraa Fofie Yam Festival eye Nkyeraa Fofie Festival ena ohini ene ne mindful ato santene a eba ye chese ya tutuntuma aguso wono ankasa atutuntuma aguso atia ne chacha mu a enya asem ketewa kra nti se de ohunu no saa ena etie eye Nkyeraa Fofie Yam Festival dwumadie no ase ena osi ade yo osagefo doctor Ajima Bedu the second one ne mindful aba omo eba dwumadie na ase kama pa ono ankasa tutu ne ntuma aguso atia ne chacha mu one ne mindful na hemfo e ka ne ho a wo mo eba Nkyeraa Fofie Yam Festival dwumadie no asinti se de ohunu no sa pepe ena
koso uhu ahemfo nchiniye uhu ye gold bonofo uhu se ahemfo no sika kokko ogu amukon mu enema bebre na ekoso ahemfo chiniye no ebi dida ebi achi ekoso pa enya asem ketua ekoso pa enya asem ketua nti de uhu nyina no eye osiade yo osaje for Dr. Nana Ajiman Badu one ne manfo ene ne nkrofo na hemfo na atutu anamonwa ye ba Nkyeraa fofie yam festival jumadie no ase nti se de ohunu no sa pepepe na etie se de ohunu no sa pepepe na etie medical ka se papa yi wo yo hini bia onyanyi yimu ba ko so wo chen apem wo se ba ko a o chen apem ba ko a wono de wo se wo chen apem wo betietia ne chacha umu ono na si a oyo osagefo ono na osi a oyo ono atietia ne chacha umu asamre wo hye na hene ma otietia ne chacha umu a wafira ne ntoma kama pa wone ne manfo eton anamon de akọ Nkyeraa fofie yam festival jumadie no ase enti Nkyeraa fofie yam festival jumadie no ase na samre osagefo osiade Dr. Nana Ajiman Badu the second ene ne manfo atu anamon a samre wo mo ba wutumi hu se dom na ato santene dom na ato santene osiade yo Nana Ajiman Badu wono na wosi a wojo wono na wotumi de nsasi ne bo eka se meye we na waje wono ankasa na tietia ne bono it's all about bono uhu we ya ya bono de uhu ni nyina no ya bono ya waje a oje ya hemfo na atutu ntuma guso atietia wo mo chaw mu de aba Nkyeraa fofie yam festival jumadie no ase enti se de uhu ni nyina no sa pepe na etie sa pepe na etie se de uhu no sa pepe na etie nyina bono hemfo yase yaka ye ho abomu hemfo se wo mo aka wo mo de abomu asamle dwumadie bia bekoso a efa bono ho de bono hemfo so aye ready a wo ma sorry se empuntuo bekoso de ama bono man ene ne mpata mu nti de ohu eye Nkyeraa fofie yam festival na wo no hemfo ni nyina eye bono hemfo a osi ade yo osaje for Dr. Ajiman Badu the second abusia se de ohu no abrafo no so eye omodwuma ye pa utumi enya sem ketua amamre ekoso bunu amamre ekoso ni nyina eye se osaje fu osiade ya Dr. Nana Ajiman Badu the second wono na abo anama wone ne manfo eba Nkyeraa ni nyina eye Nkyeraa fofie yam festival Nkyeraa fofie baidia ekoso Nana osia kofuna ya otabri asese eno bi ana papa atu anama one ne manfo aba se wo mo beta dwumade ya chi ama dwumade ne akoso ye kama pa wasi ni nua ya otabri ni nua osia kofuna ya otabri asese dwumade bi se ya na ontumi anyina ni antina ni krom wono so atietia ne chacha mu ene na manfo one ne manfo one ne hemfo atu anama ade aba Nkyeraa man mu efa Nkyeraa fofie yam festival anasa Nkyeraa fofie bayi die sonko a osiade yo anasa osina kofuna ya otabri ashisha no ase enti se de ohuni Saturday ene ne ekoso nyina no Dr. osiade yo Nana Ajiman Badu the second wone ne manfo na apo abam wone ne manfo na atu anamo ede abam enti se de ohuni ne nyina ho mfnama ni nyina ho mfnama utumi hu se amamre ekoso utumi hu se amamre ekoso ankasa utumi hu se amamre ekoso ankasa enti bono ya wade a oye ya friend se adua na piesie Nana Dormaahene ankasa adua na piesie wono na atutu anamo wansamre wone ne manfo ane ne hemfo atu anamo ade aba Nkyeraa fofie baidia ekoso no ase enti wei Dr. Nana Ajiman Badu the second Dr. Nana Ajiman Badu the second adua na piesie no wapa na wa waba Nkyeraa koso ye
Nkyeraa de wo nyina no Nkyeraa fofie baidia ekoso no ha na ye wo asamre wo hwe wo screen yi twintisa na tie bono ye waza oyi ankasa ni ekoso nyina no bono Nkyeraa na ye wo asamre fofie baidia ekoso kama pa osia kofuna ya otabri na ashisha samre niam ekoso kama pa the TV so dia wo ye page esui sanetia enti doc ajimemba du Dormaahene nyasem ketwa wo mu nyina asasante wo ama Nkyeraa fofie baidie no mi akoso kama pa enti dia wo nyina no baidie no na ekoso enye asaketsoa enye ahimfuchiniye no ebidi da bia chiampa edi ahim enya asem ketsoa abrafo so ediomo na mu ye enya asem ketsoa medofo se de wu za pepe ya Nkyeraa ya badu suotia chacha mu dambe watiatia ne chacha mu a wone na hemfo ya oso ewo mu ade yo drop my body the second aduana piece Dormaahene woye aduana nso so praise wono na oto a fum na oto a onfum aduana piece Diana Ninada, FPSC, and no, Dr. Achimai body the second. One no an American Swa, also him for Cassian, every Abunamaimu, Abba Jumadiano, Amama Aircosu, and to the only Nata. Aha. There was a Raneno, Sana, Ono, and Raneno, Adriana Pies, one on our warrior, one on our Ataya, one on our throw Biara, one on our opera, attendance, and the Limon Yampa, Abba Abba aha, Sapa and what you are not so also. You are what and believe that you probably what you know such a local product. That's what you're not afraid. What's what you? I can't afford. What's what you? What's that run What's that run I can't. And today we are for us there, doctor, and now actually my body the second. Wano ena Dormaahene, wano ena Dormaahene eshanensa, wano ena wonsuo bibia, wasi ade yo ya no yo. Akan pies na sa na piesie. Aduana piesie. Wonsuo hwe na kanso awoyo. Wasi wonsuo hwe wo ba mamu ya na enye ohene ne ohene wati ase. Osa very mad doctor Achimai badu the second. We are Mara, Yadase, Papai, and a washano, one in a handful, and mindful, everyone a Nimoniam, about that time, and Nkyeraa for fear young festival, no, Mania, and said the owner, Sapa, dear person, dear, as a one year mamma ecoso, a mamma ecoso, a mamma ecoso, come up, ask them to. Yes, anymore. We are Adriana PSC. Who fritted to what's your way? One of the Sapem because I may miss your damn yo. I'm bound to see a dear. Only by the Alberton side, one in a dome at the Baba Tajma. You say a man, one of my moon. One I would in Chilima. Aha, what I'm in Chilima, Nana, Yada say. I was say, Nana would eat your money. It's a watch your mind. It's a watch your mind. Aha, Bunaman,
yɛda wase mane wase sadia etianum sa pepe na eko mayampa wona woko adije oman na achiman ampa wudini ane wonaman ase wudini ane wonaman ase nana yadase nana mo piafo nana yadase aduana piesie wo aduana piesie ane wo wate ase aduana epiesie ane wo nana yadase emu ase ademawo wo ye piesie Aseidu for Ajimai Badu the second, and I washer one in my phone. Aha, Sapepe, Anna Etia, Sapepe, Anna Etia, Buno Mane Yawaza, oh ye, Buno Mane Yawaza, oh ye. Yes, in the sun, money. Yes, in the sun, manura. Sir, we have to cut it. Now, stop your research, Yama. And Penny Bagger, I brought the Nura. One of these so Pasano. We are Brahma. Sir, the none of the teacher, but also. Sumama here, Akaobi, Nura, Unikawa, one other perimeter. We are Brahma. One of my Kawasi, and Penny Bagger. I brought a committee. When you get a packet of Vegabusia, on your name, Kawa to draw. No, Brahma was Sadia. I our pro. The none of us have we are Brahma, doctor. We are Brahma, doctor. We are Brahma. The none of Bagger. Somebody take up what you do. No one time. We are Samaya. And our body. What has to be? Yes, I will be around. I mean, oh, dear one of baby at Namaye. Now, yes, you might not see, I don't know. Yes, sir. Sir, would you might be here? And I don't want you here. I have a mother costo, said a mamma Siano. You hear pet, that ye are fire. Now, yes, you might not say. And the best level. So, would you might be here? Santia, HA, a Puno Champion Association. Bewa eye ntra e da fe techima iba kan boma bewa ha abasa fonso ka hobi program TV enso ewa ha TV3 ewa ha bi sanso e na YouTube enso ewa ha be na be for dimade yi afoma dimade yi ayeka be she enenti media fo a enso ha be fo a dimade akoso na yeniti abida e ya mawi se be di kan kai no man of a time. Santina Wui, Aya, Mamra and Ekoso. Auntie, Osia, dear, or Sergeant for Doctor, Ajimai Badu the second, Abba, and Penny for Echo, Money Aquaba, who say him for no F.A. or my father, no F. Comadia, Kente, Edia, Impa, Etres, Yaya Bono, Yaya Ghana for, and Yasam Ketua, and to some way, Bema Yao Tabri, or Sinakofina, Bema Yao Tabri, and then in Penny for a handful, and so Ede and Sa Egotun Sayam, Aqua Coma, Doctor Ajimai Badu the second, Aquaba, Ewo Jumedia, Equaso, Ewon Tra, Aya in Tra for Fear Yam Festival, and I say in Tra for Fear by Dia Equasono, I say, and a Samre, who's a handful, a Tutunsuma, Edia Guswatia, Wamu Chow Chow, Echo, Berima, and I say, or Sajifu or Sia Dio, Ajimai Badu the second, Aquamano, Aquaba, Ewo Jumedia, no, I say, and to say the woman no sa na tie aha osina kofuna berima yawo tabri osine akofuna berima yawo tabri ono ne hema ankasa na tietia wo mo chaw mu asori enante adinsa akoto nsa yamu akwakoma Dr. Ajimai Badu the second Dormaahene akwa abaso konkra de abasa abayidie afasha ekoso ewo nshira maimu no ase enti say the woman no sa na etie anti Samre Dr. Ajimai Badu aduana piesie na Samre empanimfo anasa hemfo eko akomano akwaba kama pa ewo nchira ni nyina eye nchira fofie baidia ekoso no ase na Dr. Ajimai Badu the second edina nimonyam ababeta ijumade ya chintim osi ade yo Ajimai Badu osi oyo enu tun e fa no osi ade yo Ajimai Badu wono
na osia oyo aha enti said your no osina kofuna bema ya otabri ene ne mpanimfo ene de nsa ekoto nsayam akwakoma Dr. Ajimai Badu ene ne mindful ene ne hemfo akwa basronko kwa ewo nchira kofie bayidia ekoto ewo nchira maimu aha bono ewa za oye bono ewa afashe bono afashe efe bono ewo afashe bono ewo afashe aha enti yakata bayidia eya bono afashe nubi ena ekoto yakata bayidia na se yam festival eya bono afashe nubi ena ekoto samre Dr. Ajimai Badu ene ne hemfo ene ne mindful atutu anamo abantra ade ona nimonyam eba beta adwumadie no achi enti samre asene akofuna awa no so eya nchira wura anata nchira manhene ene ne mpanimfo atu santene ade nsa atu nsayam enti agoya wuwu nyina no eya amamra ye danadi kama pa ewo dwumadie ase enti sadio hunu no sa pepe ena ekoso eya amamra yakasa amamra bunu ewa amamra yakasa amamra bunu mai ewa amamra aduana piesie ewa ha doma mahene ase ade yo agyeman wonu na okun agye man papa yi wose ba kun enso wose na pem wonu wose wonsuo obiara wate ase wode ne sasi ne boka se one wo hene a mpuntuo puntuo eda na koma so wonu ne wo hene a odwini nchirima ho wonu ne ohene a okun ade mane man enu ntini ya fa ne na Ajimai Badu that second wonu ane ne mindful ana samre osine akofuna ya otabri ane ne mindful ne hemfo adensa etonsa yam na wode amamre adadie wode amamre adi ewo nchira kromu anasa nchira manu emu amamre ko ana yada na adi ewo ha bayidie eye amamre yedi ewo bunu manu bunu ewo aza oye bunu ewo amamre bunu ewo amamre bunu ewo aza oye bunu ewo aza oye ankasa sede owu ya framo sa ayire ya anya boni bia aya boni kura nipa ne ye na nipa akura no mara woroma aba ba jinsan bia no anjaman kwaso njira mbayin fo nyina kwaso mara woroma abusuma mo kan wo hie nyina mo kwaso so be bari asa mara woroma na yewura no ma hene aba ba pio ha ya nyina ya panyin no na kwaso ya sram patente ade mano ya sram patente de magana mani nyina kura jagwa ye nyina ya sram kwa yo na tuma ene wada woroma ya sram kwa mo na ba ku kire buton fuwa wada woroma mini mama mna dia ya sram kata kakra da fu wa fache aba ba jin sai bia no na ba kan tira buton nyina ka enwa hie nyina ane nso ka enwa hie nyina aba ba jin sai bia no ahum ni ham wa mtima bo mdimiti mo mdi nyina aba jinsa bia no ena na nata bia a ototum yensa ena na wona o mane nkonya aduane adi one ne ma aba jinsa bia no aba ni bia ka obia wana worma na nanuma o mfiri amanane akwantom nyina firi mbia bia ba nyina o monkwato o monkwa boko wana worma o ma be so emu ne baye mu so na sane mpa firi wa maye wana worma na nanum dia ya fu Fatino wedi ya bobote dia bo. Baby na bada na nanum. Esia, mama na bada ya tuma. Mama ni bia ntabia. Na natuma badum basuo. Na baba tira kurom fita wa bada. Na baba roba uni tira kuroba ununia. Tira. Tatma ile pia sele na tabia 100.4. An tira kuro. Obije. Sakari ya dia. Wala uruma. Bari dia wa dia fa konu fa mane da. Undima ya zare. Wala uruma beso. Nkyeraa from na ka Dormaahene ho Ghana mano ho aja mama fo mama nyina mo kwaso aja bromai
ana uruma na no yakwa burumai yakwa kika yakwa dwendwe yaho na no ba Dormaahene no ba kasai na no ma ma jo yami ya mutum mo bi ma kuma ko ma di ma ba mo pa chame na aja mo dem na aja na yani tina ya ko de na tabia ni pa property ni ona ni pa info na ba sra umpa ya sra penya ya sra tika ya sra akantira ya sra penya ona uruma oba baba ni kuri na benya baba ni na benya baba ni biya ka obia anna ya una sam na ba ni ba na ba to ya haiya na o di manage na ba wanti ala uruma what's ba yina ko kan ho a mu me ko ya commander anne ya man tira dia ni tira ko me dia ni dia baba ba to ya haiya bomba suo baba uruma wono ba ni fo ni na mo npa baba ni bia nka obia ala uruma afiasia ya baba to baba ya ba mu so da sa ni Ghana fa no to ya ko ya siro mama mani bia ama obia ya siro mama to ko bia si Ghana ha ama ya kada Ghana fo dia ya chireo ya Ghana mari ya dia wuni ya pa kata ya pa ko ya pa atundiye ma ya atundiye magana mara atundiye magana mamba ifo atundiye abuto pa project Ghana mari nyina mo nze atafa o mo nyina wada uruma ya siro mo nyaku pa wada uruma wa betio mo na o makata je na ye tie ara uruma aba be tie bia mo bani bia nka obia na ne so mpe Ghana mani ye dia na mpe uruma mani ye dia ka me bari asa bi mo ba je mo de fo mo ba je tabi enu afia na na fo no na fo eno no Nana Nkyeraa hene mene mehema mikonjene ne mahemfo ane me manyina ya de akwaba kase ade ma nipa ahia ewo ha efiri osajefo ose ade yo Dr. Admenbadu Dormaahene na suma mahene na afram brempon doctor also okan ene ahemfo ahia nyina ya wanchi disi commander obabesi atebubu mahene anan nkosi ahene obabesi wanchi mahene anan ane nipa amo nyina mede entwea kase ade emam ene Nkyeraa ahia se afe ano yetu yenkomwa so na yama yenkomwa adiani adi ebere bi se no Nkyeraa ya mamre ene akan amamre bebere ese no ye kai oboade ye kai doma wadom ye amaye esutoye ene aduane ebase ya na ye de ebi suso ama no na asana ye dibi afi sabre no na ye kai ye nananom a o edi ye nanim ye nananom a on ekoma ye okopa won ko ye nananom ye nan tabigaku yodikan yodimienu na tabiyawo yodikan yotosumienu na aponse kunum ane Nkyeraa hanfo amadi anima ko nyina sabre ye kaka won nyina ane ye hwese no na mepese ye twen adwingina bibi so Nkyeraa yesi mo achapa ye ka abono enkro na yedikan na Nkyeraa eka hobi enti wo bobo obebobo wo bobo obaka Nkyeraa obaka nsoko no ka abono nkro na aka nyina Nana Admenbadu yade onyame enhira ade maw Nana suma hene ne wana aka yi mapamfo nyina Nkyeraa de nanka ya ayera na ya ayera ne se Nkyeraa
aye Dormaahene pani Ebono anko anche Nkyeraa ayaware na ware ne to aso na tachima so eba beto aso ma Nkyeraa ekoso aye tachima hene eba den Nkyeraa eba Nkyeraa eba tina Nkyeraa jebebre eburo wo ha adio no se bibisa nti ha na buro fo bet den Nkyeraa fo betina ya ayese ye ware efrafra omusua Nkyeraa bakosam Nkyeraa nim die ne Nkyeraa nim nyema nyina yase we de madan Nkyeraa fo eno achi na omunya nyina na omko ye omuman no na yase efiri Nkyeraa yase omudan Nkyeraa ana Nkyeraa eno achi no yakoboa asantefo omuko mu asantefo anko anche yade abosom yendro ni enema nyina na koboa asanteman ye wiye no na obi se na koa na ye yase yantiase yade wasene mu aboboan ama Nkyeraa yasane ho afisa enkwasom yi mu Nkyeraa obi se ya asantefo nkoa obi se ebunu ni ya fisese ni nyina mu no de kowia ni se ya Nkyeraa fo ya abunofo sabe mesra enkambo mu e won Nkyeraa na fe yampre empuntuo aban emoaye mesra sabe ekoyi Nkyeraa fo nyina momaya ni nyi ya de hyede eho nana ajemadu ane de panfo abai omu nyina emoaye na ya ne eho ya nyina sa Nkyeraa mesra sabe ayekoyi yako abatuo mu Nkyeraa fo yesra ya nyina ya baako moma ya hu ya ho se baako na ya kan hu emom na ya tibi ato aba no emanya boko nti anda medani pa hye nyina se atwe eba sa dumadi ase meda wase bebe mapia Jama hui haya na fanyina ma kentampa hene na na fanyina ma de Nkyeraa fofie bayidia afasha ekoso no emuno nti de wuhuni nana ena ne drum ne santene ade santene aba wo mu eba betai Nkyeraa fofie kentampa ma hene ena ne drum ena ade santene ebe Jama hui haya fanyina ma kentampa hene na na fanyina ma the first ono ene ne drum ana ato santene achia ahemfo akasia ene hemfo aka ni nyina awo Nkyeraa fofie bayi dia fashion no asono santini ene asaya na eya na na fanyina ma kentampa ma hene na ta kentampa ma wura ene ne dom ena ede santini ene nsankuo eba fanyina ma ene ne dom ede sa eto nsayam achia ehemfo akasi aka no ama mo se achia wo mo ya ni di ama mo pa kama ama ni ama pa enti santini awuni
That's an home there. You also. Achame Enkayo Obetie Amanato Yenia Mechame Nato Nana Nkyeraa Nato Nkyeraa Hema Nkyeraa Mai Nia Nana Suma Nia Nana Ofumai Nia Obesi Nana Tebubu Mangene Anane Nia Obesi Wanchi Hene Anai Minia a ofri kentampo Nanuma mrenti Menti mimu boni nyina Wa Samre Manya kwanne mekasa Aseda Lendia machedi ampong Na meda Abonofo Samampo Ase Sunday day Yenyina yabeshia Ewo Nkyeraa Nokrani me anti hai nkase kure ma ba ha ne mboa na kura wo ma so de na wa ba so da edikare onye da asa asem bi obede obesi ya na mboa akura don go baka se nya no no achame wende chiasronko efridoma e ma yewura Nkyeraa ine na yadana sese auto ne safreye waye nyina yenim sa Nkyeraa enya proketwa yaka Nkyeraa kroya ofritete no baaye kane na one bono na basom efri ho ekọ tachiman efri ho ode no bade na hunti sa osha abakosem kyerɛ sɛ emfie haduonum ɛyɛ mane bi a ɔyɛ kɛseɛ ɛwɔ Ghana ha hei ne baba tenaeɛ na bɛsua bama mmra ɛne bama neɛ no ɛnam so ma saa nipa yi bɛde bɛto kuro yi a ɛwɔ mi na kyerɛ sɛ saa nipa no a bɛfrɛ adanefoɔ na deɛ baadane Nkyeraa bɛkyerɛ dɛnkyerɛfoɔ yɛ ni sɛ Ghana yɛka akamfoɔ a wontumi nka enyi dɛnkyerɛfoɔ mfirim na sɛ dɛnkyerɛfoɔ wontumi nyi bɛ mfirim na kuro a nam so ma sabio saa edini ebaaya na ɔyɛ kuro ketewa na ɔyɛ kuro kɛse na wɔnna ma abawa a Ghana ba ofritete yɛmu bi 1295 na akamfoɔ yɛbaayɛ na saneɛ wonim no ne yɛtebono ma nso yɛwura nyinaa apem ahanu aduakononum 1295 akamfoɔ nyinaa bahene ɔyɛ brochampem kɔfa baayɛ akampi esie na natachimahene na konwa na oka ho bi yɛn nyinaa mu ɛnam so na aduanafoɔ yɛso yɛtutiri yɛ firi Cote d'Ivoire yɛbaayɛ 1300 mu nana wahenie no ofiri tete nti nneɛma a wɔwɔ no w'asase so no yɛmu bi ne yɛni ɛbrɛw yɛbɛtumi ayɛ amammerɛ
ɛwɔ Ghana ha kaman mu a na wonka ho wakonya no nka ho ɛnam santi binum bɛde kasada amada amanato ɛbɛka sɛ yɛ nibachi ne yɛ moabe wa no ka yo ewie yɛ no banka sɛ sabio ba ko akyɛ o hyɛbase na no aboro ahemfo nyinaa yɛ ayɛ pankro sɛ wakonya no afiri tete yɛda ma so ayɛ na mahene yɛde kɔ Kumase nana ba bɛkɔtiam no nim sɛ wo ne wamanfo wo nim ba bɛtiam nana wakonya no ɔbaeɛ wɔ bono manim na wakonya no kora mpa gye adɔmanfo ɔkasɛ wakonya no ɛmmra nte wɔ sɛ bono president ɛwɔ Ghana ha wakonya no mayɛ na mahene mapagya wakonya amana akɔ so akyame bɛmanya kwan ne mekasa wɛ mekasa bɛka kyerɛ nkyerɛfoɔ sɛ abakɔsɛm na ho nana no bɛyɛ ɔhɛ wofiri tete wono wogye bu no sii hɔ me adwumabadu ɛntɔ so bienu ɛne nananom yɛ wɔbo no a nana sum aka ho wɛ yɛndɛtɛki sɛ kɔsi sɛ wakonwa no ɛbɛyɛ ma nhene yɛnna da biara da na kyerɛ me wa make it say is every time obaka so ba da na wayo one nipa kro mo ke hokwa me adwumba du onto so mienu Ghana bibi amama yo no wo ya da ma da nana what aroma nana what aroma ade amama yo no enye sabio bibi no de ama abonofo ahemfo asisie oya Ghana for abonofo yasisi wo akyere nkyira eya konwa a every tete esempata say yapagya nana anya wakonwa kwa akonwa bia wapono region say a esempata say yapagya nana wani mu asai say second term no mapagya say konwa no amaba nyina ya kase aba kono man Achame, what am can say no? Achame, what am can say no? Say bitter baby, no the mean to be ya. On show some me basakakai. Na me, engineer them sa adia me pa. Minya bibi corona, maintenance da. Kosisa nana, wo. Pencil, wakonya no bepaja na nana ma beka ho bepaja achame we maka ne say awie we ne ande beto aso se abonofo man ani antintamo so ati se asamas wa enya me ajumabadu anto so mienu nya president wa madaria ko si se emra papa no de ma eso na ninsan dare machi so bi baba ba dare ayeda atwa so wa cha me maka ne se ya wie no
Yenim say samre nsu oto mra nye head ya ka mekansa ne bebre na wa nananom men koka baako ansa na makoka bi atoaso achame we yenim say ne nana awo shefa okay na nananom akonsa manfie so akogunsa ya hwe ne TV ne so social media so ye nwade a oye we manamo ontongo so onye hufoda won konkon anim na me panipa oro dene wo bunu manim ana Ghana obaba saudi ne sababa be kawo odene sakawa odene saka fo Bibia, Mr. Nchraman, Mr. Beurano, Bantanachi, Beurano, Bantanachi, Banyana to Sabinum, I to say Beduachi, Nice Yuma. Where I think what you am here so. Na Nkyeraa at Yase. Na Boromai at Yase. Na Ghana at Yase. My baby nation.
Asade for Asade, your doctor Ajima, but do the second. Edgiana Wakra, Afrijumadi, Ase, and no one I was screened on Sonahati. Doctor Ajima, but do the second. At the answer, at Sayamacha, for I want to Madi, Ase, now what's the point? And then drum, and I say, and in my fault, up to me up for drum, Mohammed. And now up to me, but Jumadi, Ase, Tempa. I wouldn't anyone now. Mr. Mankwa. Me office was a niska bani di awie ni project no. Eso de bia me office ka ma ne wo problem. Enemremu. Na monte tap send nka. No so ne de. Tap send ye easy, fast and secured way. Ubetimi asend sika free amanone. Aba Ghana bank account and as a mobile money account. Untia transfer fee bia. Sir, I obey ne say. Chine se won ko App Store na Play Store. On download the tap send app no. Or download ya. Ebebu sanso promo code. Oma de pet TV shim. Obenya €5, £5, and answer $10 on his first transfer. And you make kwa friend na catch them. Tabi minyanwe. Esansa tap send at the good news aba. Tap send the gina the customers won't or the tap send wallet aba. I know about anything. So ya customer who you cases here. Ubetimi akọ tap send app no no create wallet woso. Enti se rate ne kosora now the sika kogu wallet no. Anase mpo betimi atosusu nkakra. Enti abere sem a opeso send sika ba Ghana no. No anse wa send sika na ba Ghana. Anase oba o my Ghana mu a watimi ayusu sika e wo wallet no no. Tie. And you said to say you use momo Ghana haydo. Sa pepe. Se si tap send that trena shim. Kopiem wo United Arab Emirates, Netherlands, and Austria. Tap send na. Papa no.